for a moment now, Quaba, or Ryan Teresa Kufour, nay, I say anyway. You hear Ryan Teresa Kufour. Na just say, ye wona fi apema hankro aduasa enum it dey demand ye Teresa Mensa a chese wonye mfinsia no aduwotwe nson abeboa wo man niam bebre ne ma ena wonmo ye de awisia dodia tutumpo ye wura kokko oten wo wahabi a wo bae Kufour ayo dehye a ofri apegyefie enu nti enenye mwanwa se adehye ni ntini adwetwu abrempon won beba enu nti Nyansapo kasa mfonyini yenso nam sa akunya no so aba se beba hu dawro na ya kyekye nsemu ama obi a wo hwe bia no atiase yi enti ene ye ba ya na je say His Excellency the former President of the Republic of Ghana John Kufour won no yiniti abo bei won ankasa ne twetwe mutwo Teresa Kufour won ne ware yemfinhye dusia na yi ena edu so a be ma nankasa bentwebo an ho bon otuduro won wa yiniti a wo ba dwabonase a wo ba be transanse enne eyie no esine na so a enye asem ketwa kra ewo ehonomu enti ye nyina ye hwe animu se apegyahene ono so beba Kufour betena se awie ama edom eni ntini adehye a won ba ye no no won mana kwa ba ye hwe wo mo de nwonto ni mu mi eje ne yoyoyi Abusuana jase eno no a enye asem ketwa John Kufour tribute nsam Hon.ken yi mu no ochie mu ma ne da di ma ye hunu se nkwadan ko school nkodidie afei health insurance de baaye ene niema bebre kindergarten ya enko ne free ni ade no eye obayi neta na echi se bemma bia wadi ye bia no na owoyere pa a wota na echi ampa won wota na echi mi Teresa Kufour a eniema wenyina etimi ba so edom ni bi ena ye hu se won mo ayi won muti a won mo echeche afei ena apegyahene ankasa nso yiniti na owusu afiyi medical aka che se Kufour yo de se a ofri apegyahene a na se apegyafie a enya asenketwa enti ye hene a na se ne hene ena yiniti a wo be ya ye friend se nana owusu afiyi a wo ye apegyahene won na yiniti yenhye bibi kakra na yemfamfa ye maame a wadane atu wo se ni sukwase e wo Catholic convert anafi oko ola enu wokita framantam school kwotwa so echi wode ni echi mu ewo English Chrome London emenu no okosua ade ema obenya abasbody e friends registered general nurse na wokoye nurse ni pa in the Southern Hospital Group of Nursing Edinburgh Scotland eho ena maame okoje ntetie yewra apegyahene ena ogusu a wochia no na owusu afriye Kufour ne hene eno na enya asem ketwa wayo wode hie mu a eno so be hye no so yie pa eno achi no ma meto aso ema red clef infirmary Oxford ehon so okoto aso Redcliffe infirmary Oxford ehon so okoto aso sanso na Paddington General Hospital eno so hospital okoye adwuma ho no echire no no obenya abasobode esua ade ko nanim a state certified midwife eno so saa onya ho abasobode a na eno ode ebu adwuma enya asem ketwa kra eno achi no wonne ware abra no wonfinhia aduonu miensa ena obehia John Kufour a enumu no wonmo transe o mo ware ye mfinhia aduosia emienu nie ena maame ada no tuo wonmo wo ma enumu a enya asem ketwa John Kufour eka ho afeye Junior Adokufour nana majemfu a saa Kufour Kufour owusu afiye Kufour wonu nyina eye ma wone John Kufour wo ma wono eba atiasefo asasi so se medical aka no na eye hine ne boso ne de toso aduonu enum afi apema hankura aduasa enum num ena Teresa Kufour wo no a na oye baka akire ewo ne busuemu a eneye wababo adwumaden e de ama oman Ghana se oba odi kan first lady
emre bi atwa mfimfini champion yenu ene ba konumu sa na ohya ase a ne kunu bedi mampanyina obo adwuma wade de boaye enema wodo adwona Kufour'S etotoye ema oman Ghana timi konkan nyina ma nko free ene ade free matena Ebenezer Kufour'S na edi adanse se ono eka ho timpo a na wota echire no be ma yi di asa momi enhwe kakra ne ento aso mfama Echebusia Manhene ene tewo kosantin mafia ono kwa ne Barima otumi eko ansa na nana ejekunkusi abebi oyo kohene ono ene to aso no ansa na waba Appiah hene ankasa na onsu afiye ono so ene tewo no eniti Manhene eye oyo kohene afi yira a ono so eye Appiah hene na ne ya otoye nana sasi ayibiafo mamponten hene ono so ena otewo nsanso ena bafo eje fusu hene twitwi akwa a wotoso mienu anantahene wonum nyina ena wonum so atena sedada afei ena amanyofo a wonum so ebe bie no yenuanum New Patriotic Party amanyoko e beka se yedie wonum na so pe ena esi Henry Nana Boache dodo na efrense na nabi wono ena oyedom edema New Patriotic Party amanyoko no wono na osisi a akoto achia Appiah hene asori esa edi egina hono Nyansapo yeguso a nananma wono ba nyina yehwe na afie de omu adanse edi achiro for we General Secretary Justin Frimpong Kodua one wato ma me bin sisi a no Justin Frimpong Kodua ye twenti aka nse JFK wono so eni trofo panipa MPP amanyoko no wono so ne dimbia wono mu nyina ehwe na wono machiachia kama enye asem ketwa professor no professor ena ayilitia wono so chiaba nana ifa apenten asante achimbo mpata Manhene professor no wabi ye pa a wonye ni pa to asa enya ahini nkwa na emu enwomemu no eni nimdie mu nso no abone ma nana ifa apenten asante achim bompata Manhene wona sesi a wo chiacha no hwe Manhene afade a na efe yi pa akono a jese edom agitwi agitrada na wonu edi na chi a woje enchia ede eba entoma no tuntum Kufour'S ena won se wachia de sisia na bote no no ehun se tutu we Ebenezer Kufour'S emma enum no ena o masala na afi na professor ifa apenten ya asante achimbo mpata Manhene waba abetena se ewo ho no kama enti eno yeguso a ye koyenim we eye amwa Manhene ye nana boaten nanu ya ena ono so bo bodena wogya ne hema a na wato ananu monse do wogya ne kwan kama ye de ani chemu bompata na enye asem ketwa kra ewo no nti enne no se edika aka no ensen group tipen Ebenezer Kufour'S efidudu mu Kufour'S ayo de hye a ofira hemfie Appiah fie na ne Hon.ken ena adane atonde na se ensen won ba group tipen a ne se nti nya nwanwa se ne Manhene Otumfuo'S abrempon eno mu nyina agitwi agitrada omudo omonmu nyamo ebeta akiri sene yebeya maami yebeja no kwan yeja no kwan fewso na watumi atoa ne nananom ewo ensiedu Nyansapo kasamfonyi boboden na subscribe na share na like na fo adwenche fato ase ma medical kan say assembly free to say na Nyansapo a ya na wanya abotre e de atwen free
Ama Manhene no na naboaten ye hu se wato Appiah hene emu a wachia ne fefefe ebeka se Appiah hene nso mprempren ye odo so ayie no esini na so sanse ade hye abusu a wo Appiah fie no woni pempen panyina wotua ano ye wabusu apanyi wo de enso aye ohene de na ese de gya na ye de beso ano nti enye nwanwa se ne wono nso abebu mu ye na naboaten ama Manhene na wadi kai a waba betena se dada nti se de amamre ne amane atie no wonfo beba no ma bema no de otegete akonya so we the golden stool wasanteman a eso wiase nyina de otegwete akonya so silver stool ye nana da sebere wo sebonsu mampon Manhene won wayi ne tie a watwetwe de atoso no ene nana afa ne ho seteten ayese sebo enwoma egulukom enye sa ayese sebo nwoma ankasa ena ne komu ade ne ntuma ne tuntum won wa ba bechia yewradwo no jekum Kufour'S sia no achese nani abre so na boti na tuntum mekobubom aya aban enso ewumu a ni nyina enibre na ekire komu ade ne yetuntum ye husan tuntum yewum ne ntuma no no tuntum pa ena afe kuntunku nipa nya asem ketwa ene ye husan tuntum ye ebububumu a ne nsa ehun kapodie bisu apanyi ni ntime nkae achire se oyo Manhene na konwa no no so sabie konte enye asem ketwa eno ene duru bebia na ebinom pese omodo omototo oponso ne woti okrawie ene obrawie nwuma so a ne nkrofo eka se na umpo mampon hini mpo woto no na kampese sikedwa na emu yewrada sebre osebunsu enso eno no opanyin su di ade wo mampon no ache yie pa a enya asem ketwa ade ba akon manfo de ka no ene wono nso ben a waben ene ebrofo de wonda nansen wo kire yensen trofo e ma ihu se e kan fora na yen kan se forum se de ye kan no nana anu ate e wo brofo kasem ene twi kasem na da se bro se bunsu de wotegete akonya so ena ekoyi enti ene no no ese nye nkwada eyi ene ye na da sebre na aba betena se medical kan kire wo se oba asante mem hanma wi akonwa a yesikedwa eni sasofiri hono a akonwa we aso yie pa eno ene ye dwete akonwa silver stool a enye asenketwa da sebre wo se bonsu ene wote sa akonwa no so ekoba ne se eye nkodin a nananmo anu omo mampon wo sabra na asante kokon ekosa omuti mudi adankraye mu etisi mu otime kon ye boaye ewo enkodi mu no eno ne namso ema Otumfuo'S atem wodi abaso body a eye dweta akonwa no no ede ma mampon manye ema enei na akonwa no eso eba itresa yewra osei anase yewra yawo osei adwutwum a wo ye nwumesuafo no no wei eye adonko bi tese aha papa adonku o friends anya mfumso niema bebre eni dwadie bebre no odi ni Ghana ha fi aye mfidi dwuma bebre radio ni TV no wabiebie eni nyuma de ntimi nkan ono so ha wenso aye ye radanso Appiah enche ena asantema te dene prenu etoso be sem enum afi atwa mo wode Ghana Business Award ena afi yenso no abasobode chenchirenche ya pagade amano wo ye aduana de se konkronkronkron twa brade a sabie koto wonsu awia wonsinsu mansa no ha yewra Appiah danso wono so eno abechia yewra jonejiko onne ne bema kokko bi a nokwasem nie ofrent to betuntun sede ne kokko ne sia ba oni yewra danso Appiah no no pia ebiana de se konkronkronkron a ni piesie efire so nya danso Appiah no no wono so ede nanim onyam ebeta akire bi enti na no yebehu adwadifo yebehu ahemfo ene ade ewo Edin grapai aha wono so na mo ne ntoma na sekente aha edin grapai eno no ebinom keka se da achi bia nhwe a bibire betimi ato no enye ne yebeka yehwe se ebre ne nkrabia ene bekire ti ye redin grapai ana se din grapai wote a wono na ne ntoma ne dem sunko ho na ai sekente no a wo ko wedding no ono eno no ena obechia wo nso adado nti ayemfunu guso a yewra Appiah hene wono mo chiachia wo mo no ma danso Appiah ena achi Appiah hene sesia no ewo eho no woni be ma kokko kama pa enye aserviketwa eho Nyansapo nie wachi amansen ne wone mansen ne di nkomo danso Appiah ne yire ne di na chi na ebebisam ya yese ne yire ne ho kani enye nwanwa ono so kokko tromru oba sima kama
ena odi ni kunachi a wone ne eje enchia ewo ehwo no Nyansapo so nie obode na subscribe na share na like de ma no ye nika no obi anya abotre wo mu nya abotre ncheche mu se nti ohre no anza ohre no wa enso ha no ye nya abotre ichirem ye wo ba ne wo yo ne ne ye konyina ema wote ase danse Appiah ena waba betena se yewra akwaba eno no we eye bechem nana adwupo sewa a wotoso mienu bechem manhema ena ono nso ete ehonom na enye asempetwa no nti yeguso a yeko yenim nana adwupo dwamena sewa bechem manhema otoso mienu ono nso ena obae no John Ejekum Kufour ni nua Kufour no eno nso na no ye defense minister nkane John Ejekum Kufour abem no afrafranto hene enso apie era John Alan Kojo Chirematen they say enen ba bi obepie bia no na sika kokko no edi ahim tinye mwanwa se ne ho kani a ye friend say owura yere Chirematen entunman tuntum ena afrafranto ahusuo no yedo na ye sese no na edi akotene ewo the new movement a ahete ewo my Ghana John Alan Kojo Chirematen de ba ye no omu frefre bie edidi na chie yera John enso nkane no na oyo soafo a ohemfidi dwuma ene adwadie nsem so eduru se dibreto wa MPP amanyukuo no mpredo ene odi dibreto ho se osoafo ohemfidi dwuma ene adwadie nsem so san se oyo ode hye wa MPP amanyukuo no okwa akopere bi yenso fofi anto ata ni oja abam office ne manko ya opi na chie na okoye na wosade ba sa bichi ntokwa obaye no odi new movement na chance de eya afafanto ene de aba yewra John Alan Kojo Chirematen wono enzize de wohwem de ana se NPP amanyuko no wonka ho bi wose don foforo abo a oba e de ama emebuno e wanyase wono ena wadu yewra aye John Ejekum Kufour ye hu se akoto afiye wosai enso etiwe bi ono nso kopri bi ama kan de ye hu yewra napo mati opoku prempe onso etisuru bi a wonu nyina de anije eno mudi esia na enyansankoto afrafranto t-shirt ni bi na yekuze be ma bi apagya na osoro no bi no msenka we de nkanya afrafranto asem enso so bo a ya bande ni aba ye be woso de ma na ye de no John Ejekum Kufour yesi yesukura ijahin edom na belie abeta na chi amna ye fe otim ze ne de ye be ka se Ghana nyina John Ejekum Kufour John Alan Kojo Chirematen woni na yere owura yere Chirematen oba ho fefo ka tutu ebe ma no so oso wayi Alan Chirematen wono so e na abeta se Medical Center and I say, I will say, I will grow 10,000 Ghana cities, 10,000 Ghana cities. Abuja yenkwe osono so apie osono pie so dia ayesasase na ewoso enya wanwa said ye drum ne agitwi na wonma bebu mfimfin nya sempeto apa emprempren wo pekandifo a wodi new patriotic party amanyuku nanima wonmo ebe kosa fi champion ni abienu nan na ene na eye warware edisi konkon yewra His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Alhaji Mahmoud Bawumia Dr. Mahmoud Bawumia no wono enso ena wabedwuma fei ena wosono ba wono nso esisi tataya obekọ wakọ akọchia nira e ba remfi se yewra Bawumia enne se nidin abe household name a wobon da bia obi anim na agent na say ne papa mu se ne boni mu a eye John Ejekum Kufour wono ena obo modern ehunu na omane be bi sheye ekoye adwuma ewo man Ghana sika Appiah Bank of Ghana ansa na akire yi no no Nana Addo Kufour the president of Ghana enso ani kobo no so okun sa branti eni pa wonu mu a efa na obeboa ofa ne be bata no se franketi ko ne imprensa so a wanya na
eneyi wodi adi a wowi a woko na chama wontumi no chama wontumi so she tuntumi afata ne pa kala ne ba abanya asem keto akra be man you can't belittle me osin din ne bro na se che no na they wanted to belittle him but you can't belittle him ye hu se henwi na boache just from pon Kodua wo mu nyina na ato santena wo mu edi animu a wo mu edi ne ba no the 6th Samira Bawumia, the second lady of the Republic of Ghana. Samira Bawumia edi ni kunanim ena wochia wono edeba Mahmoud Bawumia no batakari ena ehye no eya asem ketra bambo no so die mu api ede tewa be kwan ya owrei oje ne samba nkakran nyame ya adma 2024 Appiah ebidwa ewo my god ni sanse yenya sorofo mienu ene omu di amanyuku akase mienu a ewo my Ghana enim John Dramani Mahama ADMPP enim no na Bawumia Dr. Haji Mahmoud Bawumia ono nso ADMPP enim ko hene ebre ne nkrabia na bechi Abujanti chama wuntumi no asante manta madwumtani what is Samira Bawumia nchen pe afei ena ye nana edusei atwewam ono no odem sonko ewa hemfa wa asante manta nyina opia de ma udi behu no sonko ya ahwelichi ne ye no se ya akwasi dewu se ya ayi o bibia na se ba bi okobia ne chine ye no de eyefufu na fade otumi sesa no enso chine ye esi ne so de eyefufu nana eduse atwe wampem one ne manhema ena omoyi omutia omose badwumedi na se ore o manhema na ahofe de no kwasemi one ne hini nyina ba ma hofe oba hofe won mo kontwitwaye na ohwe o mafade no one wo mo rede ne de yituma na akono yie pa chine no wo matwero mu se wansisi waso a untumi mu man konfo kase wo krom ho tepa eye baane konfo we so eye manson kwanta manhene wone ne manhema e na omo eto no na sika no enya asem kotoa opia udim se sika na api kokko
tomru we so eye barima mankwa bina me angasa me mpɛso ya so bosom twen kontaase manhema no eno yin we ye asafo boache no enya asem keto asafo hene ono nso aba betena se ende yi aba wasem wono so yo sahene prekope ofri akom eye fekuo no mu enya asem keto omanhene be na yi ne ti a wo be nya botre na me modi mfanchew esuminya manhene asanteman so ye ka ba bi asanteman efri Ebiana PSC Appiah de prekope one way in tia wo ba no profo de wo mo ho sakane se wo no ne Ebiana PSC nenso Ebiana fo nyina ase efiri esuminya asanteman so eho na asante hyase agekire ya edifre nya ase petra esuminya man hene no nana piao nana so de mu nyam e de aba betai ekira enya ase petra hwese de na nesu atutu eguso na wafa ne ho na ese enne Appiah ijesansa asanteman nankasa ewudumedi yase Yo yana na ochikusi ebiako otoso mienu die odikan no o abakwasem na ono ene wababiemu abebiu sawoko asuminya eho ne ewo kwaye friends asanteman so eho na asante abakwasem echiremu a ye wonya awa ahodo a esisi hono mu a kwaye no enipa nwuramu abra ye ma kwan se nwuramu ya awa no esisi wono ye biaye a yese asantefo PPP ye hwe asuminya Manhene Appiah Absenti yana na ochikusi ebiako ntasi menu abebiu na eyiritie no nti woka esuminya eman na enye asem keto akra ewo eho no mu a ni nyina no ebo ama asante amamene ne abakwasem no etimi ekoyie no nti na ya ne yesre se obomodin na wonsa kan community se ya omodin na hye na mo bia enye bi no no afi na His Excellency the President of the Republic of Ghana Nana Atodankwa Kufour'S nankasa wasidwom fe na ba ma banankasa wasidwom ene nana otutu egusu yi pa ene odi aba bepi kokume bi na ni finshi anwotwe nan ni dia twam nan ye di akire Ghana forsa de ma no acha yenkosi finshi ampimienu ene aduonum no wopepon bosome ne da etoso enum anase nso pepepe no na se opanyini dwumadi wono so de abawi ya okogina ho ma remfi se Ghana mampanyi dada no sebie kontum prempren we John ejikum Kufour'S amada pa abada ban de hye konkronkron a otiase a omo maka ni nyina ato nanom ewon sie do be sha ase de afihila liman Kwame Nkrumah o de beba Rollins o de beba John Fifi Atamils yankopon fa wonu nyina kra ensie mfama
Abusia no amanhene ni nyina na se mpanyimfo aba yi ni nyina aba abetenase we ka se mampanyin na nadanko Kufour'S nso aba na wohene be na ebe ohene a oba no eye die osi santeman anemu na se santenhene anemu nana safo Tweneboah Kodua a wono ene oye Kumewu manhene bechem manhene ano enti Kumewu manhene ene obesi ne nan si okrawie ene obrawie no maso opinso Otumfuo'S etutu His Royal Majesty na name asa de bia ya kire mu de ya kire mu no e ma nenyo nwanwa se amanhene ba ye nyina mpo no wo ma antena pakan mu sentin se Otumfuo'S ya name ba mo me hwe ade kakra wa ye beto aso akire eti Barima safo Tweneboah Kodua no eye nkode a Tweneboah Kodua koye eboaye so de nti baji akirema na o hye batakari kratuo di domani nkogina ho wantutuo na edom twifa nso na yede ye sraha de ma asanteman koye edi denchafo so nkogina enno ene ma wopumso ma na bodin Barima se wo Barima e marefi sign for best ba nan eno mo do mo krato ho na de edi mutentema pa ne miensa yenim Kumewu ena afi adwoso ena afi edumakase kese a wo mu nyina no na ne dikopin asensokofo ena Tweneboah Kodua wo mu nyina nkodi mo ko enti yewra Tweneboah Kodua wo be jam pepe dia masante ati enya asem ketwa kra eno ntina ya se santenhene ba obi antimi ntia pakem ti se santenhene enti na onu si na nem no aha Barima no obi a obeba bia se santenhene na nam si bia ye gye no se santenhene no de ma ne ya akọ no wa santemantema tinko bi bi se ade na de tidweta akonya so da se bi o se bunsu antena pakem teba na na bi se atwe wampum antena pakem esunya na na ochikusie bia ko antena pakem bobo amanhene a wono ba yi na adai ena na safo Tweneboah Kodua etia pakem wotia pakem se santenhene a wo ba no wode na munyam abeta medina se enu na afa no no kwasem ni ebetimi akase wa represent His Royal Majesty Otumfuo'S etutu Absianti eno yeda so a ewo stadium Baba Yarago Pramaso Hills Park eho na dwumadi fefefi ekoso enti Barima safo Tweneboah Kodua ene guso awoba
Doctor, you say I do to no answer. I say, I need a ministry no am I 10,000 Ghana cedis. And one so at the bottom and 5,000 Ghana cedis. Say and 10,000 Ghana cedis in order. Now you have John Ajeku before. Now the two and the man. You and Cambodia and Mufa. Doctor, you say I do to the education minister. And I was in the way. Management and staff. Arusia kumewu Manhene enso eni nana sewa amponsa nana sewa amponsa oba kokko ma meni fie ko animu so ne ho ofiyi wono so na abuduku kama esi nani friend tuntum a wono so eba no enti ye nana sewa amponsa kumewu Manhene wono na waba be top professor mu no a wachia no nya asankoto enti afei ena kumewu Manhene manso ababa bidu manson kwanta no yewra bikusi afi no odu wono ma one ne hema sika no waba be chia no wasa adan ho awoko nana ado dankwa Kufour'S oni mprempren Ghana mampanyina be de akire Dr. Alhaji Mahmood Bawumia mprempren MPP amanyu ko ne Kendifo na etiwe Samira Bawumia ye ho se wote obi Afena Barima safo Tweneboah Kodua wode ne man ehema womo so aba na wono aba betenase a enye asenkotoa ewo hono mu enu nti no yeguso Nyansapo ye bekoso obi afei na akwaba we ye bafo kentenkrechi Otumfuo'S ache ameni mu baako wono so na waba bema Barima safo Tweneboah Kodua baba bema na akwaba na e ma remfi wabesi ni wura na mu dia ene na hade na ni wura ne no prekope enti na wose woba na obemanira akwaba enti bafo kentenkrechi asampon hene so eno no ono so ebe matenten kokko ho fefo kama ono so na abeche enti amamre ne amane kwaso de sa pepe be matena se die Otumfuo'S atena se nti ayemfo abempo nti na retwe wura bae no oso mbema na kwaba ewo ho no
Abusua Nyansapo kasamfonyi no asogu so a wutie mu ani gu so a wohweye Barima safo Tweneboah Kodua kumewu Manhene aman musu na ono ne Otumfuo'S anamu idi ene na yese de beka ne se agro no atu a ne sa woni dware a ne nsuo asa enu ti aha ena Nyansapo yenso yehwe na yede mosi na yasoso na yakobo modern se obe subscribe so wonyo ya bomodin se obe share se won share bi da mesre menye pese minkunya na ma wonua bi a wonhu ne ekoso no na wahwe ne saa na wonti mu nkyire bi ano ono nso nya Nyansapo de bi na wonhwe ne okun se sabi ekroto aso adwenku ene so Nyansapo yede mo si ne asoro so midin ene abusua pani obusua twem ye mamu nyina ammo ene hwa awogye ahenwa Ghana cities every Prez College AC almost senior former President John Kufour'S Amanfo Adase Ebenezer Ase yo abusua fortuna medina busua nyina bi mu na sika sie mo bia oba ya nyama ya fa ti ma ni na se fi so His Excellency Dr. Kwame Barima former U.S. ambassador. Anna, we are now senior no U.S. ambassador. His Excellency Dr. Kwame Barima
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya